Aba abɔnten a wo sɛ wonya no wate. Mr. Safo, mema wakɔ aba. Ah, megye wo so, me nua. Na biribi abɔkɔɔ deɛ? Ah, Nyame adom. Nyame adom. Yɛbɛda mo ase ne adwuma so a moyɛ de boa Asanteman. Ɛnɛ awia yi yɛbɛda wo ase. Adwuma no dɔɔso no nso agye berɛ ne ɛhyɛ mu nkwantanan so. Na yɛ meda no sɛ matiefoɔ Kumase, Asanteman, Ghana man ɛtie wɔn hwɛ wɔ Facebook. Ɛdeɛ na protocol ne the various committees a moatumi ahyia menim sɛ nyɛ ne nyinaa na ɛbɛtumi aba abɔnten, na deɛ ɛsɛ fata sɛ atiefoɔ wɔ sɛ ɔmu nya no wadaroma ma yɛnhu no na yɛnhu kwan bɛfa so. Mɛda ase, Kofi, na makyia na makyia ɔtiefoɔ na adaroma mabɔ me mu ase nso ama yɛwura Santehene, yɛma ne yɛakɔ nso so adaroma sɛ ɛyi si yie so wahu sɛ wote manhyia ha, nti wahu manhyia yɛ busy saa, kɔbra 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 saa, but ne nyinaa mu no yɛhwɛ sɛ Nyame bɛyɛ adom na biribiara nso ayɛ kama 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 kama. Ɔhu sɛ Asante deɛ, ɔdɔm ɔdɔm na one week no sɛ bio yɛhu deɛ ɛsiiɛ, nti ɛdeɛ a sɛ yɛbɛyɛ dɔte yie no a, we should arm ourselves with the necessary arsenal sɛ yɛbɛhia biara for deɛ ɛba bɛyɛ na sɛ yɛtumi ahwɛ ama biribiara akɔ sɛdeɛ sɛ sɛdeɛ fata. Nti Kofi, sɛdeɛ wobusaeɛ no, committee a yɛwura Nana Samahene ɛda no a yɛwura n'abɔ mpatahene nso ɛka ho a ɔmohwɛ no aten sɛ ɛno nhyehyɛeɛ bebree na ɔmode toto akwan mu sɛdeɛ ɛbɛyɛ a Nyame yɛ adom a ɛfiri Monday ɛkɔkɔsi ne Thursday no, biribiara ɛbɛkɔ kama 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 sɛdeɛ ɛteɛ no. Enti sɛdeɛ ɔmo a ɔmo wɔ Facebook director de hwɛ. Ato director de ato ɛhɔ yi, I think sɛ yɛfɛ no a mo sɛ the program and sequence of attendance na wadaba mɛsɛ sɛ yɛbɛgo yɛbɛkɔ ne one Monday, by one, Monday, one by one. Tuesday, Wednesday. Sɛbi wɔ sɛ yɛto yɛbo ase na yɛkyerɛkyerɛ mu na yɛkyerɛkyerɛ mu yi a na ama atiefoɔ anaasɛ ɔbɛhwɛ adefoɔ, ɔmo nso ɔmo ba no, ɔmo atumi ahu deɛ ɛkɔ. Deɛ ɛkɔ na aboa ama dwumadie no ayɛ kama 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 kama. Mɛsɛ na chief de foforɔ ato so, ayɛ deɛ ɔde too so ne update no. Nti na Anyway, all right. Aha. All right. Wa nti wo deɛ yɛn use deɛ ɛyɛ updated no from wɔn nom no na yɛyɛ a later de bɛto so ɛde ama mo. Ya, nti ne fɛ ne sɛ nka ɛda so. Ɛda so. Nti Okay, wobɛtumi de asɛnde mu na mede ama no. Ae ae ae, na anka atiefoɔ nso so at least woyɛ no, ɔmo nso ɛrehwɛ bi a Okay, fama me, mede bɛma no sisi ayi. Ɛboa ma Saa. Biribiara ɛkɔ kama kama kama. Abusua baabi a obiara no wobɛtumi ajoin me ɛwɔ Facebook because ɛwɔ wo nti ɛna yɛayɛ sa nhyehyɛ nyinaa sɛdeɛ wobɛhu deɛ ɛrekɔ. Na me nua panyini Safo deɛ wɔkyerɛ mu nyinaa no nso, wo nso woahunu bi. Wodwane wɔ Facebook a ɛyɛ Ɔpemsɔ Radio. Sɛ wonim Facebook nso nneɛma no a, don't worry, biribiara wo nsa bɛka. Nti ɔpanyin, wobɛtumi ame akɔ so yɛde yɛde to so sɛsi. Eti obi yɛ start a yɛhu ne sɛ Nyame yɛ adom a dwumadie no nyinaa ɛstart ɛyɛ Kwasiada, ɛyɛ Sunday ba. Nokorɛ ne sɛ Kwasiada ɛyɛ teacher wɔ ha, ɔbɛboa yɛ kakra. Kwasiada no yɛfrɛ bɛyɛ very private. Ɛyɛ very private. 14th no? Ɛhɔ a ɛyɛ 13th no. 13th, okay. Ɛyɛ very very private. Eti nokorɛ ne sɛ bɛhwɛ adefoɔ ne mpanyinfoɔ a ɛsɛ ɔmo ba nyinaa no, ɔmo bɛ start aba, that's Monday. Monday. No, ɛno ɛna ɛhyɛ dwumadie no nyinaa ase. Na yɛhwɛ Monday no a, ɛfiri anɔpa around bɛyɛ 5:30 ɛkɔ no, ɔmo bɛbie na n'ahema ɛwɔ ɛyɛ ɛɛm ɛɛm Asantehema Palace hɔ na ɛtitiriw ɛne the general public no astart ayɛ ɔmo ɛfa past. Na deɛ ɛwɔ mu no nyinaa ne sɛ from 5 a.m. anaa 5:30 a.m. Anɔpa no num. Anɔpa no ne no ɛkɔ ne nyinaa no, it will be open to the general public. Na Monday no, bɛtumi aka sɛ nhyehyɛe kakra a ɛwɔ ho ɛne sɛ Monday no, we expecting a larger, larger, larger crowd because nokorɛ ne sɛ saa Monday no ɛna yɛ nananom ɛyɛ paramount chiefs, amanhenefoɔ a ɔmo wɔ Asante, sɛbio amanhenefoɔ nkɛseɛ nkɛseɛ a ɔmo wɔ Asante, ɔmo nyinaa ɛyɛ dɛ ɛba aba abɛfa past ɛwɔ n'Asante ma hɔ. Nti wɔn nso nim sɛ amanhene no nso ba, they come with a very huge delegation. Ɛna saa da no nso so ɛna Kumasi Traditional Council ɔmo nyinaa nso bɛyɛ dɛ ɛbɛfa past. Yɛ Dwoada no. Ɛdwoada no. Ne nyinaa no, yɛyɛ no within some specific space of time because sɛ ne nyinaa mpanyinfoɔ, nananom, ɛmanhene ɛne KTC no, ɛyɛ sɛ ɔmo tumi edi saa adwuma wei ɛkɔkɔkɔ tena ase ansa na sɛ bio yɛwura aba patwɛ, wate ase. Nti with that no, you should see sɛ ɛfiri anɔpa ne hɔ kɔ no nyinaa no, aha no ɛbɛba abɛyɛ very, very, very busy. Busy, yeah. Saa Monday na woba to committee n'adwene mu no, yɛhyehyɛ mpanyinfoɔ kakra bi a anaasɛ mpanyinfoɔ ne nnwumakuo a ɔmo nso bɛtumi aba Monday no abɛdi dwuma no. Ɔde ato Facebook hɔ, wɔhwɛ a wohu sɛ yɛwɔ churches ɛne yɛwɔ clergyfoɔ, yɛwɔ the political parties, yɛwɔ educational institutions, yɛwɔ NGOs, NGOs, yɛwɔ telecommunication companies, yɛwɔ corporate institution, ɛna all recognized associations, ɛna ɛtwa toɔ no, the general public. Eti Kofi, sɛ wohwɛ ade wei clearly a, you should see sɛ each and every day biara ne wɔ nkɔfokuo anaasɛ nkɔfoɔ a ɛyɛ sɛ ɔmo ba. Saa. Patwɛ, wote aseɛ? Sɛdeɛ yɛyɛ no, yɛyɛ no in a way sɛ ɛbɛma sanity, wate aseɛ? Nipa no dɔɔso nti ɔsɛ nhyehyɛɛ da ɛsɛ ho. Nhyehyɛɛ da ho, ɛsɛ deɛ ne yɛhyehyɛ die da ho sɛ no na akɔ ama no. Akɔ ama na ayɛ fɛfɛfɛfɛfɛfɛfɛ. Patwɛ, so ate aseɛ? Eti na wohwɛ a, nananom adwene mu no, wɔn yɛ sɛ yɛnkyekyɛ mu sɛdeɛ ɛbɛyɛ a sɛbi obiara bɛtumi nipa mɛfum so wɔ nipa hɔ. mɛfum so ba, obiara nso bɛnya ho abɛfa past apay ne last respect to queen mother ama biribiara yɛ fɛ. Eti mɛsɛ mo yɛnnoti wei. Dates no. Yɛnnoti ade wei ntoɔ paa na mɛsrɛ sɛ Kofi ɛbɛm na mo kasa fidie nso so na de biara no, at least ma go through program, program no wei day by day ama no. Sɛbio yɛasensitize nkurɔfoɔ ama nkurɔfoɔ ahu ada a ɔmo bɛtumi ayɛ dɛ aba. Aba. For the general public deɛ, day ni nyinaa no kɔ Asantema nipa egu ha no dɔɔso, eti day ni nyinaa, days ni nyinaa, that's Monday to Thursday ne deɛ, ɔmo yɛ ɔmo obi obiara bɛtumi aba. Ɔmo ka ho bi. Basa bio sɛ dwumakuo, political parties, educational institutions, ministers ne deɛ ɛkeka ka ho nyinaa, obiara wɔ ne ada a ɛyɛ sɛ ɔno nso ɛtumi yɛ dɛ ɛba. Nti wohwɛ Monday na Nti yɛsi we so bi expecting ma- the churches. Adwoada no, nsɔrensɔre ne asɔfoɔ. That is it. Ɔmo ma na political parties no. Political parties sɛ ɛyɛ Ɛnora- NPP, NDC. Abusua no, yɛka kyerɛ wo sɛ NPP, NDC, Movement for Change, obiara, all the political parties, Monday ɛna yɛde yɛsi ɔnom ɛde ama Obiara mo. nso invitation kɔ. Ɛkɔ, oh, I see. As at now no, obiara invitation ɛkɔ a yɛ expect. Nti nipa no yɛ RSVP sɛ anaasɛ dwumakuo no RSVP sɛ ɔbɛba a, na ɔkyerɛ yɛ nipa dodoɔ a ɔne Ɔde ɔmo ba. bɛba a, na ɛsɛ yɛhu sɛ there is proper sitting, na ɛsɛ nkɔyɛ sɛ waba na nipa a ne ɔmo baeɛ koraa no yɛnhu wei sumanya baabi antena. Antena. Wei sumanya baabi antena. Sɛbio Asantehene fie ha deɛ, yɛtete obiara pɛpɛpɛpɛ. Pɛpɛpɛpɛpɛpɛpɛ. Nti sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɛbɛma adwuma no nso ayɛ kama na biribiara kɔ so kama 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 no, yɛde wei nyinaa ɛka ho na aboa ama dwumadie no ayɛ fɛfɛɛfɛ. Nti Monday, sɛdeɛ ohu no, Educational institutions, NGOs, telecommunications, corporate institutions, all recognized associations. Yɛbɛda mo ase sɛ moatumi adwene obiara ho sɛ at least mama no akwanya no so wobɛtumi abɛpɛ ne last respect to ɔhema. Thank you. Yɛhwɛ Tuesday, ɛbenada no. Tuesday nso, Kofi, sɛdeɛ yɛhu no wɔ media yi so yi, Tuesday yɛ expect judiciary a ɛyɛ Ghana Bar. Yɛ expect the security agency sɛ ɛyɛ the Ghana Armed Forces, the Ghana Police, the Ghana Fire, Ghana Prisons, Immigration, Customs, SOE no, state owned enterprises ne public officials, ɛna financial institutions, ebi te sɛ Stanbic a wɔn bɔ yɛ akyi dɔm dendenden sɛ wɔn nyinaa Tuesday na wɔn bɛyɛ de wɔn bɛba, ɛne ada financial institutions, wɔn nso bɛba aba abɛgya ewura, ɛna the general public ne nso san esu wɔ hɔ. Nti sɛ mamfa sɛ in a case study sɛ Stanbic ɛpɛ sɛ ɔba a, ada a Stanbic ba a, ɛno nkyerɛ sɛ bi a Monday no obi ntumi ma o, but deɛ ɛteɛ ne sɛ ada a ɔba a, wobɛnya yɛahyɛ da nim sɛ wobɛnya the accorded protocols no a ɛyɛ sɛ yɛde ma wo no, ɛyɛ ada Ɛbenada. Because ayɛ wo nhyehyɛ ato hɔ. Wɔyɛ wo nhyehyɛ ato sɛ kɔba sɛ woba da a yɛnyɛ wo nhyehyɛ na yɛntumi nka sɛ yɛada yɛkyia ma, nanso nanso so yɛayɛ sɛdeɛ nhyehyɛ bi bi a- ato ama obi a yɛntumi ngya wɔ no nso. Aha, Ɛna so wohwɛ ɛyi diplomat foɔ borɔfo a, yɛbɛtumi a extend the necessary courtesies courtesies na ama dwumadi a ɛwɔ sɛ yɛdi no yɛ- so ate ase ayɛ kama na biribiara akɔ wano wano wano. Nti sɛdeɛ ɛkae no, ɛno nkyerɛ sɛ wontumi ma ba woba saa da no a yɛahyɛ ama wo no a, ɛbɛboa yɛn ama dwumadie no a yɛdi no, biribiara nso ayɛ dɛ akɔ so kama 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 kama. Yɛkɔ Wednesday nso a, Okuada no. Wednesday nso yɛwɔ reps of the National House of Chiefs, that's yɛn mpanyimfoɔ, yɛn ahemfofoɔ mpanyimfoɔ, ɛne the regional houses. Yɛwɔ yɛn ministers of state, yɛwɔ yɛ diplomatic corps, Oh, yɛwɔ the parliamentarians, yɛwɔ our MCs and DCs, and then we have the general public nso a ɔmba bɛka ho ama biribiara yɛ dɛ ayɛ wano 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 wano. Yɛbɛda mo ase. Yɛma nananom nte ase sɛ ɛyɛ ndeɛ si akɔnkɔn, nanso Okuada no deɛ, sɛdeɛ ɔkaa yei, sɛdeɛ ɛbɛyɛ bɛhu sɛ nana wei, wo ne wo nkurɔfoɔ mo ba a, baabi a mobɛtena ni, baabi a nhyehyɛeɛ no a yɛayɛ ɛde ato ama mo no. Nti reps of National House of Chiefs mo re, ɔmo reps no nyinaa ɛbɛba. Aha, sɛ wate aseɛ sɛ bio ɛba Asanteman mu a, sɛ bio ɔhene Asanteman Council na aman hene a ɔmo wɔ mu no sa, ɔmo deɛ yie no ɔmo dea. Ɔmo deɛ si ɔmo de de bia ɔmo te hɔ o. Saa ɛnyɛ na sɛ ɛte. ɔmo deɛ from Monday to Thursday mo wɔ hɔ. Ɔmo te hɔ, ɔmo nkonnwa sisi hɔ dada. Na yɛhwɛ sɛ ebia mafa sɛ Wednesday no, nananom a ɔmo nso wɔ other regions, Other ebi wɔ hɔ a ebi regions. sɛ ebi mafa sɛ yɛndi yana ɔba ɔba to ɔno no Wednesday, ɛna ne nhyehyɛeɛ nyinaa egyina a yɛbɛti yɛbɛ extend no the courtesies a ehia sɛ yɛde yɛ extend no, ebi a Bɛ ɔkyehene koraa ɛba a, nayere bi ɔkyehene, sɛbio obi a ɔyɛ out of the like ɔnyɛ within the Asanteman Council no ɔba a, the visiting National House reps ne National House, even ɔgye a ɔhoɔ mu nyinaa ɔmo ba a, this is the day a yɛn nyinaa yɛ expect ɔmo. Wednesday, Yɛtumi extend the necessary courtesies no ɛde ama ɔmo. Eti wɔ sɛ minister bi wɔ hɔ a ɔbɛhwɛ sɛ ministers of state ɔbɛyɛ sɛ o maame mmra Wednesday na mentimi nkɔnkɔtoa m'adwuma so. Nti ɔno sɛ na ɔba a, ɛbɛboa yɛn ama deɛ ɛsɛ yɛ no ayɛ kama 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 kama. Parliamentarians, ɔmo nyinaa ɛhɔ na ɔmo hyɛ. Deɛ ɛteɛ ne sɛ maame ɛnsɛnde wei na korɔ sɛ ɔn sɛ MCs, DCs and the assembly members ne ɔmo nyinaa no, ɔmo deɛ sɛ ɔmo ba ɛyɛ Wednesday. Wednesday. Nokorɛ ne sɛ Thursday, the president ɛne the former presidents ɛne the former vice president ɛne diplomatic corps Diplomatic corps. ɛyɛ ɔmo da. Patwɛ, wɔte aseɛ? Yeah. Nti saa Thursday no a yɛde ɛclaim a wadarema yɛde claim dɔteyie no, we don't expect to go beyond saa saa nhyehyɛeɛ edin ɛda a hɔ yi. yɛabobɔ bɔ so yi. Patwɛ, wɔte aseɛ? Yeah. Because that day no is packed sɛ yɛyɛ wei awie ɛma burial service nso ayɛ dɛ Atoa so. Atoa so. Yɛma amanfoɔ nso nte ase sɛ ne deɛ nkɔma deɛ ne deɛ sɛ fata no, sɛbi da president, former president, former vice president, diplomatic corps ɛne saa nnipa wei mu nyinaa ɛba no, ɛnyɛ saa da no na abɛka sɛ afei na wo nso Dabi. ɛma werɛ mfi sɛ ɛyɛ awadantidwoada na woyɛ dɛn brada na woyɛ Ne nyinaa dɛn hwɛ mu abɛhu Woyɛ da, deɛ o. ne nyinaa nso wɔ hɔ. Wate aseɛ? Nti yɛnhwɛ no nso. Aha. Nti saa da no nyinaa no, saa Thursday no specifically no, yɛ expected the president, sɛbio sɛ minister a ɔbɛdi president akyi anaasɛ we don't know how a ɔmo ɛbɛba Ɛbɛba. Sɛ but nokorɛ no sɛ we don't expect sɛ MC Afei a na wo deɛ yɛ Wednesday wagyae a sɛ president ɛbɛ nti wotwɛn sɛ president bɛba na na woadi n'akyi a, ɛnyɛ sɛ yɛbɛpam wo, bagye sɛ baabi a bɛtena no e woahwɛ ne a yɛnya wo ho. Yɛ nya wo ho akonnwa. Sɛbi nokora nso sɛ nyɛ sɛ yɛbɛpam wo, nanso Wate aseɛ? Nkurɔfo na wɔn ba no, president wɔn nyɛ president. Akonnwa no so sɛ yɛnya MC akonnwa wɔ president akonnwa Yɛnka ne so. saa nkyerɛ na Oh. Okay, baabi a wɔ ne nti ha yɛ Nkwantana so. Ɔpanyini mi da ase. Woyɛ MC na woyɛ DC a, ɛmmɛka sɛ wo party me president ne ba nam yɛ no MC. Yɛno nti ne yɛyi da si ama MCs. Monday wobɛka ama mo political parties mo mmerɛ. MC wobɛtumi ne wɔn aba, ɛna mo a mo time nso yɛde ama mo MC ne Wednesday. DCs mo bɛtumi aba on Thursday. Ɛyɛ for the president, the vice president, the president. Sɛ wɔn baabi a nneɛma no kɔ no, mesrɛ wo, wodi n'akyi sɛ meyɛ MC ne ɛyɛ ebia ɔno deɛ, baabi a ɔwɔ no, wɔn bi ntumi nka nkyɛn no koraa sɛ mmea koraa mɛtumi ayi ani sɛ mpam, because the provision is not for you. Thank Yɛn mma wɔ kunya nti yɛnhyɛ ne nso. Nti ɛno saa no deɛ, sɛde Kofi yɛ ka no, Ɔpem soɔ. woba a, yɛntumi nka sɛ kɔɔ baabi, but deɛ ɛbɛn sɛ woyɛ general public, woyɛ general public, woka ho, woyɛ nyinaa bi aba abɛhwɛ adeɛ, bɛhwɛ adeɛ fɔ, woba abɛhwɛ adeɛ, woyɛ wɔ seat wɔ hɔ. Nti sɛ days no woanya so baabi antena a, ɛnyɛ Ɛnyɛ abufuo, abufuo. because yɛde to hɔ sɛ bio hwɛ na hwɛ ada a wo so bɛba. Wobɛtumi aba. Aha, because saa da no ɛyɛ dwumadie bebree na ɛbɛkɔ so within that Saturday and Thursday. Na nti mɛsrɛ ɛyɛ yɛ parliamentarians, yɛm si oba bi, obi ahyɛ bia na ɔhwɛ na anka ɔmmra na ama dwumadie no sɛdeɛ si yɛpɛ sɛ ɛkɔ no akɔ sɛdeɛ ɛfata. Na meka sɛ Wednesday koraa no, we expect sɛ I think sɛ as at now no, we are yet to confirm, but confirmation was sɛ the vice president ɛbɛba Wednesday no sɛdeɛ ɔbɛ make way for the president to come on Thursday. Wahwɛ o, na vice ba Wednesday aba abɛhwɛ Sɛdeɛ ɛbɛyɛ a Thursday ɛnɛ president sɛdeɛ ɛbɛyɛ a bɛba. Thursday president ba a, ɛnkɔyɛ yi a wɔsɛ me na Wosi meyɛ MC, meyɛ wɔ ha, nti DC. president ba no hwii hwii hwii. Adabra Yeah. kra hwee a na anhyehyɛ na ammoa wo, nti ɛsrɛ wo a, obiara nhyɛ ne nso. Wadara. Ah, deɛ yɛka nyinaa nso, wokɔ Pem So Radio a ɛda yɛn Thank you. Facebook page, yɛ YouTube, yɛn X page hɔnom no nyinaa no, wobɛnya ne nyinaa wɔ hɔnom a yɛnhwɛ ne yɛnhyɛ ne so paa. Ɛdi Kofi, ate sɛ wohwɛ Monday to Thursday a, dwumadie a Ɛwɔ hɔ no. yɛbɛdi no. Now ma memfa wo go through how a ade no nyinaa bɛkɔ. Bɛkɔ. Sise yɛakyerɛ baabi a time obi a bɛba sɛ ebia woyɛ corporation, mamfa sɛ ɔpɔmsoɔ aba, ɔbamfa Stanbic nyɛ no, ɔmo bɔ yɛkyi dɔm, nti a na ma use ɔmo Yɛbɛdɔ deɛ. mo ase. Ma menyina wei so. Aha. Na Stanbic panyimfoɔ, baabi a mo bi, yɛbɛda mo ase, mo ne Ɔpem So Radio deɛ, daa ne daa nyinaa mo kura no yie nso monyi yɛ mu sɛ nti na me nua wɔbɔ mu din saa no. Eti Yɛda mo ɔmfa ase sɛ paa. sɛ Stanbic ɛba Tuesday a, Nyame yɛ adom a, ɔmo no ɔmo bɛ communicate to the protocol committee ama yɛhu sɛ Stanbic ɔmo bɛba Tuesday. Na Stanbic ɛɛba no, ɔmo ne ɔmo adwumayɛfoɔ, ebia nipa mpanyinfoɔ no, Yɛ nipa dodoɔ yɛ sei. nipa dodoɔ sei, ebi yɛ eight, yɛ 9, yɛ 10. Na protocol committee no, in collaboration with the operation committee, a advice ɔmo, aka akyerɛ ɔmo sɛ wadaroma yɛbɛma mo ɛwɔ sɛ sese no ɛhɔ no mɛba hɔ. That's the operations of the whole place how the parking will also go no. Baade ma mefa nfa ɛyi nti Stanbic aba abɛduru Manhyia, they will be received. Sɛdeɛ ɔmu bɛ a mbɛsi wɔn aso. They will be received by the By the protocols and protocol. ushers bi a ɔmo bɛwɔ hɔ a yɛ dedicate ɔmo for that entry, that ɔmo a ɔmo bɛba that Sɛdeɛ particular bɛyɛ day, ɔmo the bɛwɔ VIP hyɛ ɔmo in. Ɔmo bɛ wɔhyɛ ɔmo in. Na ɔmo ba a, ɔmo de ɔmo bɛkɔ akɔyɛ ɔmo file past ɛwɔ n'Asantema hɔ, na e follow some specific protocols bi. Ɔmo bɛ wura mu akɔtwa hɔ apie. Yɛwɔ, we have an entry and then we have an exit. Exit, okay. Ɔmo bɛfa exit no mu, opie yɛ apɛ, ɔbɛ sign the book of condolence. Sɛ ɔnsign ɛdeɛ a, ɔbɛ sign the book of condolence. Ofiri hɔ a, na afei deɛ wɔn asan lead no ɛde n'aba aba abɛtena dwabrem ama n'atwɛn. Bea a mo ayɛ de ama That's it. wɔn. Ɛhɔ no yɛfɛ dwabrem no. Dwabrem. Baabi a yɛbɛyɛ yi no, yɛfɛ dwabrem park kɛseɛ no so, na waba aba abɛtena ase. Na oduru hɔ naa no, there will be an usher a ɔwɔ hɔ a ɔn sɛ Stanbic foɔ ɔmo ba no, ɔmo ka sɛ ɔmo yɛ nipa dodoɔ sei. Nti nti ɔmo ɔmo nso akonnwa no- baabi a yɛde ɔmo ayɛ dɛ Wei nyinaa atena ka nie. bi na moayɛ nhyehyɛɛ sɛ Dwoada, Ɛbena da, Okua da, nipa Aye. dodoɔ sei na ɛba anaa nipa sei na ɛba, because moayɛ nhyehyɛ, woba a, ɛmfa na abɛtena Oh. na wotumi di so a, Aye. wɔkunya nie. Ɛsɛ sɛ ɔn sɛ broni ka asɛm bi sɛ it has been well tailored. We've been very meticulous with whatever that we are doing. Yɛ try sɛ yɛbɛma ade na yɛ in a way sɛ Orderly. sɛ bio yɛn kaa sɛ yɛ human institution, Nokorɛ. biribia bɛtumi asi, but sɛ nkɛ yɛ follow sɛde si a yɛ lay ne down no deɛ a, Anka biribiara bɛkɔ kamakama ama obiara ho atɔ no. Eti Stanbic ne no kɔ kɔduru hɔ a, ɔno ɔmo kɔduru hɔ a, yɛde ɔmo atena ase na ɔmo atwɛn sɛ sɛbio ɔhene bɛtena ase na ɔmo akɔ pay ne homage. Na sɛ deɛ sɛ ɔmo bɔ ɔmo nsa, deɛ sɛ ɔmo yɛ biara no, ɔmo atumi ayɛ na biribiara da din kama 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 kama. Nti one of the protocols no, you come, you first go to the Asantehemaa Palace, you do the file pass being led by an usher, and then they will bring you back and go and sit at the at the VIP section where seat a yɛhyɛ da dedicate ama wo na ɔne mpanyinfoɔ akɔ akɔtena. So that is how a ɛyi no ɛteɛ. Patro ayi, patro ayi ba ɔba, the thing is sɛ sɛbi sɛ ɔba na ɔhene atena ase a, ɛno no sɛ ɔba na ɔhene atena ase a, ɛno no ɔn sɛ wobɛnya that VIP treatment no. We will accord you the courtesies, but nokorɛ ne sɛ ɔhwɛ ne so akɔte. Ɛso akɔte. Yɛntwɛn sɛ sɛbio ɔhene ntena ase ansa na waka sɛ wɔba. Ɛsa na wɔn sɛ sɛbio yɛwura do ɔtena ase a, concentration no nyinaa yɛ dɛ ɛwɔ hɔ. Nti ebia the necessary courtesies na ɛyɛ sɛ nka wonya ma ade no yɛ fɛ na ɛyɛ kra ɛyɛ fɛ no, ebia ntumi nkɔyɛ sɛ. Mr. Sɔfo, yɛn advice sɛ moyɛ institution bi sɛ deɛ ɔkan yɛmfa no sɛ bia Stanbic, time bɛ na ɛbɛyɛ very ideal sɛ ɔmbɛba, sɛ deɛ nkɔba sɛ obi ɔkorɔ afei a ɔhene ba na afei na no ɔno nso ɛba? Wei de, nokorɛ ne sɛ me deɛ anka mɛ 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 yɛ sɛ ɔn sɛ yɛbie no 5, yɛbie so 5:30, but ɔn sɛ bie bi a institution no mo ba bi a mo de flight kora ne ba mo ntumi ma mɛduru saa time no. But me deɛ, nka mo ne sɛ anka wakyɛ koraa no by bɛyɛ 10 deɛ na nka watumi aba. Na wodi line no so a wɔyɛ far part no, you should expect sɛ line no nso wobɛba abɛto other institutions wɔ so nto ɛbɛ delay kakra na adeɛ fa one hour no. Ɛyɛ saa. Ɛyɛ saa nɔɔma no nyinaa na wie na kɔtena ase, na by the time ɔhene bɛba, that's bɛyɛ 11:30, 12, na ɛsɛ wote hɔ dada, wafa ne very comfortable place a wanya no sɛdeɛ wopɛ biara. Ɛnkɔyɛ ɛyi biara na wo ho atɔ kama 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 kama. Nti me deɛ, advice a mede bɛyɛ dɛ mede bɛma no, aha, nti that's it for ɛyi no. Ɛna meyɛ no na ma linking it to how a the operational system no nso bɛkɔ with respect to the parking ne saa nɔɔma no. Mpanyimfoɔ, nananom adwene mu no, ɔmo set committee yɛfrɛ no operations committee and security committee a amfa sɛ ɛnyɛ sɛbio ɛnyɛ ɛyifoɔ biara na ɛwɔ so. We have the regional police commander, 4BN commander, monom ne ɛyɛ mpanyinfoɔ mpanyinfoɔ mpanyinfoɔ. Investigative Bureau, National Security, Prisons, Fire Service. Oluma n'aba ɔhene ba Nana Yaw, Gyebibi, Mr Sefa mo, wɔn nyinaa wɔ so a wɔn nyinaa yɛ technical people a wɔn nim de ɛwɔ saa dwumadie no mu a ASP saa mo. Wɔn nyinaa ɔn wate ase, wɔn nyinaa hwɛ sɛ yɛbɛma ade no ayɛ fɛ, because Kofi, sɛdeɛ ɔhwɛ yɛgyae na sɛ kaa bi a ɛba bɛpark deɛ a, menyi ni sɛ even nipa na ɔmo ba no dɔɔso kyɛ, menyi ni sɛ yɛbɛnya baabi kora deɛ. Ma no so na mema amanfoɔ nte aseɛ sɛ wonni car pass a, because sɛdeɛ me nua Asafo kan, yɛnti ma car biara mmam. Don't forget parking nso ɛho nsɛm, nti ɔma yɛ arrangement for biribiara sɛ mpo woba na baabi a mpanyinfoɔ nso bɛkyerɛ sɛ ahanom na park no na wapark. We have provided enough security. Thank you. Only if sɛ deɛ ɔmo ka kyerɛ no wotie nko adeɛ a, you are covered. Thank you. Nti yɛntra sɛ yɛbɛtie saa nsɛm no so. Deɛ teɛ ne sɛ ɔn manhyia aha surrounding ne enclave ne nyinaa deɛ no kora, Nyame anim nie, kaa biara ɛnyɛ de nwura mu wɔ ha. Ɛndeɛ kaa biara nwura mu ha. We have designated car parks a ya yɛ mark for each group of persons. Ɔwɔfoɔ mo ba nyinaa. Nti day biara no pɛɛ ɛyi nipa no, nipa no na ɛde ɔmo ba no, our VVIP parking ɛyɛ the Antoa Station ha. That's our VVIP parking. Antoa Station yɛ. Ɛwɔ ha anim ha yɛ a anka ne mboboa no. Aheya, that's our VVIP parking. Eti you can see sɛ churches foɔ no ɛɛba a, sɛbi ɔmo kuta ɔmo car pass a, ɛhɔ nom bɛ park. Sɛ political parties ne ba a, ɔmo kuta ɔmo car pass a, ɛhɔ nom bɛ park. Sɛ NGO ba a, anaasɛ telecommunication companies ba a. But what we will advise ne sɛ ɛnyɛ sɛ yɛ car dɔɔso nti na obiara fa ne car sɛ yɛ clergy na ebi a dɛm sɛ bio ɛmfa sɛ asɔfoɔ bɛyɛ 50 na obiara car baako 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 ba. Ɛmfa, ɛmfa, ɛmfa. Sɛdeɛ teɛ no, sɛneɛ bus koraa no a, anaasɛ car Toyota Hiace baako bi ɛyɛ fɛ. Yɛmfa no sɛ Methodist foɔ na ɛsi yɛ ba, ebi sɔfo te front fo atwa seven na asɔre mu egu toɔ. Na yɛ fɛfɛfɛfɛfɛfɛ so, ate aseɛ. Na sɔfo de ne kaa baako, master te ne kam wetin ɛbɛha. Ɛbɛha na yɛ kama, wate aseɛ? Telecommunications sɛ Telecel na ɛba a, ebi a CEO of Telecel anaa board chairman of Telecel, Ne bia. ɔno na bi okuta ne VIP, but obi a ɔka odi n'akyi biara no, yɛmma no the VIP no, ɔno nso bɛwɔ ne parking a ebi kura mo mini van Ah, baako na bi. Mini van baako ka ho ba, na saa van no koraa ɛmpark wɔ VIP VIP hɔ. hɔ. Ɛno bɛwɔ parking bi so a yɛde bɛma ɔno nso so. Yɛwie a, ɔba aba abɛhyia ɔpanyin na akɔ akɔtena ase. Nti nokorɛ ne sɛ these are the measures a yɛput in place. Nti sɛdeɛ yɛka ne sɛ obiara time a obiara bɛba no, nti na yɛ RSVP no, sɛ ɔwɔ RSVP na ama yɛhu sɛ ada wei no Meba. wɔba Sɛdeɛ sei ne saa nɔɔma no a, the protocol committee no ne operations no bɛyɛ nhyehyɛeɛ ato kwan mu sɛ ɛbɛma wo nsa ka wo parking pass na watumi ayɛ dɛ ɔhu baabi a watumi wo park na yɛama wo that necessary But security nevertheless, no. Yɛwɔ other parking areas a ɛyɛ for the public a sɛbio sɛ woba a, wobɛnya access to those parking areas. Saa parking areas ne nyinaa nso so ɛnte sɛ ɛmbɛn te sɛ Antoa, but ɛno nso wɔ n'akyi kakra. Yes, sir. But those parking areas ne nyinaa no, mpanyinfoɔ adwene mu no, ɔmo ahwɛ sɛ yɛbɛ provide enough security. Mini vans. Mini vans a ɛyɛ van. Nti wo park hɔ koraa, wo park a na watena mu na ɛde wayɛ dɛ Aba. ɛde waba. Nti you see sɛ ɛkɔ ba saa, ɔmo kɔ, ɔmo yɛ allowed to drop you at a certain point a ɛyɛ very close a to wotu na that yɛn no awura. Designated car park na ɛde ama wo no, wo deɛ wo park hɔ nom a, yɛ provide shuttle a Shuttle a ɛbɛ shuttle akɔ abaa so, ate aseɛ, a ɛma wo mmerɛ yɛadwene mu nyina obiara ho sɛ sɛbi wontumi nkɔ park wɔ baabi na ɛyɛ bi anantea saa. Saa pɛpɛpɛ. No, shuttle no ɛde obiara ɛbɛba aba bɛsi baabi a ɛbɛboa no. Na we are assuring them sɛ the security na ɔmo ɛwɔ mu no ɛyɛ too much sɛ for security deɛ, ɛnyɛ problem with respect to car baabi a bɛ park at our designated points. Nkogya kaa si baabi na nkasa mebaeɛ na megya me kaa si baabi na mebaeɛ na obi aba bɛwie ma deɛ, ɛno no Yɛni ntumi ɛnyɛ nhwɛ designated. baabiara. Dabi dabi, but designated points a yɛde ama mo no a yɛbɛba out ama obi a yɛbɛ ate sɛ program nyɛ ne nko a ɛbɛduru hɔ a, yɛbɛlay ɛyi no ato hɔ a mede bɛba. Layout Yɛ lay- na me ahwɛ. Layout na ama wɔhu baabi a parking no, baabi a biara bɛfa na ama amanfoɔ nso ahu sɛ aha ne yɛ park sei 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 sei. Etu wo park hɔ a, na ɛsɛ security wɔ hɔ a ɔmo hwɛ sɛ wobɛkɔ aba no na biribiara yɛ dɛ ɛyɛ wano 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 wano, obiara ɛma mɛka wɔ kaa. Na deɛ caution kakra yɛde ba no sɛ obi wɔ hɔ a wahyɛ da o sɛ dɛ yi o, bɛyɛ Sunday no na wastart na ne car wahyɛ da gya ne car baako asi kwan ho sɛ within their areas a yɛ try to code no, na wagya. Wobɛbusa hwan kaa nie, hwan kaa nie, ohu yɛnam ana towing car di akyi. Wogyae so a, ɛbɛpagya. Wogya si wɔ apɛ na ɛwɔ KMA towing boot, ɔno wakɔ asan kɔ akɔtua sika ansa na watumi ayɛ dɛ. Because ɛnim nipa no ɔmɔdi. Wate aseɛ? Obi wɔ ha a ogyina wo nkyɛn pa busa sɛ hwan kaa nie so, na ɔno ne wo busa na ɔne waa no wo sɛ busabusa. Ɛyɛ ɔno ɔne wohwɛ ka wura. Ɔno sɛ hwɛ kaa wura so, na ɔno waa ne dea. Nipa a wɔda ne nya ne den. Wate aseɛ? Nti deɛ ɛteɛ ne sɛ woyɛ saa no a, yɛnkasa. Obi hyɛ dada ne nya ne yɛ den Ah. paa, ɔno asa no dwene ho aka ni ah, hwɛ baabi a wobɛpark. Ɛso na that means wonhu nipa korɔ ne de o. Wohu no Aye. na sɛ ɔno Ɔno ara ara sa na ɛne woyɛ nti ɛsa ne yɛbɛtuo ɛne ɛne waa so bɛtuo de akɔ Aye. na akɔduru hɔ a, ɔmbɛ charge wo. Ɔmo mfa ma akɔ a, it will be at a fee ɛbɛkɔ assembly no hɔ. Nti wadaroma sɛdeɛ yɛka no, yɛ follow all these a, ɛbɛboa ama biribiara yɛ dɛ atɔ din. Yɛbɛsɛ na megya wɔ hɔ no, dabi deɛ program deɛ ayɛ in a way sɛ obiara ɛyɛ included. Yɛ expect thousands and thousands and thousands of people people. so ɔmo bɛba saa da no. Yɛbɛhyɛ sɛ wɔreba a, sɛdeɛ yɛkɔ program bi ase a yɛka no, you should see to it sɛ obi biara wobɛyɛ ama no ayɛ fɛ. Na sɛbio nipa papa wɔ mu no nso na nipa bɔnefoɔ nso yɛ dɛ ɛwɔ mu, eti you should be guarded by all those things na ɛsɛ aboa ama biribiara. But trust me, the security detail a ɛwɔ Manhyia no ɛdɔɔso. Ɛnyɛ ɔmo nyinaa na abɛhu sɛ ebi ɔmo hyɛ police ataadeɛ nso gya ataadeɛ, ebi hyɛ mufti, ɔmo nso nenam mu. Nti wo nso a wafa wɔ ho adwene sɛ saa dan na nso de ba abɛdi misbehave no. Misbehave a nso deɛ, yɛne ɔbɛyɛ no boot for boot, wate aseɛ? Ɛnyɛ ha ɛna aba bɛdi saa sɛmhunu no ɛwɔ ha. Ba ne nyinaa mu no, adeɛ baako a mede twa to a nka mewerɛ yɛ afi ne sɛ n'ahema hɔ no, media committee na ayɛ nhyehyɛeɛ ato hɔ sɛ ɛhɔ no, no phones. Kofi, saa de wei deɛ mpɛ sɛ mobɛka Yɛ no stress paa. Phone biara will not be allowed. Adade wi a sɛ ɔkɔ fa pass Ada the body. Ee, dabi dabi. Nti Yɛkye wɔ yɛ haram. Yɛsrɛ wo a, mɛmɛka sɛ, "Do you know who I am?" Dabi da, ɛhɔ deɛ who I am bia. Ɛnyɛ who I am asɛm. Ɛhɔ deɛ who I am bia mmɛm. Nti deɛ ɛnyɛ. Nti ɛhɔ deɛ, sɛ ɔne obi nenam a, na ade ama no na ɔmfa nkuta wɔ abɔnten na wowura mu na wotwam wie na waba abɛgye wo phone, wakɔ akɔtena ase. Titititi. Mepatwɔ, yɛmpɛ sɛ phone biara in any way, in as much as sɛ we are put measures wɔ hɔ a yɛde ɛno yɛ security measures a menyi ntoɔ a wokuta bi a ɛbɛyi wapie ɛhyɛ wo ho sɛ recording device bi hyɛ wo ho koraa, the security ni bɛhu because we have some Help device us and let us help you. Yɛwɔ device a yɛahyehyɛ no wɔ hɔ a ɛbɛboa ma saa de no nyinaa yɛ ho adwuma, but adeɛ deɛ woka no waka kyerɛ nipa no ansa na wama mɛtom. Ɛnyɛ obi a ofiri abɔnten ko a yɛyɛ fie ha, obi a ɔwɔ ha biara sɛ saa de no yɛhu deɛ a ɛmfa ho nyɛ dɛ ɛnkyɛw. Ɛti Kofi, I think sɛ for now no deɛ, the overview of the whole ɛyi no na ebia wɔ question bi ɛdeɛ. Me ne question bi na mɛda wase, wo ne committee ahodoɔ no nyinaa, dwumadi a moatumi adi. Ade baako aka ma no yɛ medɛ no sɛ going forward, ɛnɛ yɛ Tuesday, by Thursday yɛbɛnya the layout no na ɛno nso yɛ display. Nti abusua, baabi a obiara kae yɛhyia nkwantana so sɛ a always join me na deɛ ɛbɛkɔ so biara wɔ ansa na yɛbɛfira yi ase ne deɛ ɛbɛkɔ so wɔ yie no nyinaa, biribiara yɛde bɛsom wo na wahu ne nyinaa. Nti ɛno aseɛ ɛna mede bɛma wo na menim sɛ this wouldn't be the last time, sɛdeɛ ɔka no, when we get the layout no nso. Kofi, ɛna wei deɛ wadaroma kafra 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 kafra. Wei deɛ ka media committee foɔ mo ne mbɛko. Deɛ teɛ de sɛ we have over 400 requests for accreditation. More than 400. I think that work media committee, so you know. Of course. We have over thousands of requests to be able to say Onya accreditation. Onya accreditation ba betwa. Sabio enye ye ye ka sɛ nipa thousand ni nyinaa mo mo eyi ɛnɛ ne nhia sɛ president mu nyinaa bɛba. Yɛ na na yɛ media fo yɛ. Eti yɛ ne sɛ yɛbɛhwɛ sɛ yɛbɛ serve obiara na deɛ baabi obiara sɛ ogyina anaasɛ baabi obiara sɛ no. We have the media a wɔn bɛwɔ wɔn sɛ ɔhene hɔ no ɛyɛ too dedicated area sɛ ana sensitive, maybe so the word sensitive. Dabi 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 dabi, ɔhene ho no deɛ, ɛhɔ no ɛyɛ too sensitive sɛ yɛn allow ɛma obiara ɛnyina hɔ, wate aseɛ? Nti ɛno no ɛhɔ no nso wɔn deɛ ɛwɔ hɔ, ɛna ɛwɔ wɔn a wɔn bɛwɔ the inner perimeter no a wɔn nso inner perimeter no koraa, you are not allowed to even sɛ wobɛ move inner perimeter no. Yɛbɛbɔ stand mmienu bi sɛ wonim stand ɛyɛ bɔ yi, ɛno gyina so from morning to from time ɛbɛ start from time ɛbɔ johnson de wɔ ɛno kwan sɛ ɔso pɛ sɛ otwa. Wosɛ ɔsɛ permission, ɛno yɛ media all access no, ɛno yɛ VIP no. No VIP no mpo na gyina hɔ a sɛ wokɔ johnson ayɛ dɛ yɛn nyinaa obi asɔre yɛ a wosɔre akɔ, nti ɛno wotɛ soro hɔ a sɛ ɔtɛ hɔ a nsuo deɛ ɛbɛma obi ama wanom ne biribi aba sɛ wosi sɛ mɛkɔ aba deɛ, ɛno deɛ ɛmmoa yɛn, wate aseɛ? Nti those are the control measures a yɛde asi. Ɛna ɛwɔ the general media ɛyi nso yɛde bɛma a ɛno nso the outer perimeter no yɛbɛ try asɛ bo ba. Mesrɛ sɛ ɔbɛ sɛ wo taking a life anaa yɛ biribi na woanya the opportunity to be at those sensitive areas na wobɛtumi apick feed. Ɛnɛ sɛ yɛwɔ hɔ, mahu sɛ ɔpem general manager sɛ waka kyerɛ sɛ nkurɔfoɔ bebree afrɛ m sɛ ɔmpɛ sɛ ɔmofa feed no. Wei nya yɛn yɛn yɛnyɛ no kyenkyenkyen. Woyɛ a ɔno ano sɛ meyɛhunu na ɛfa firi Ɔpemsoɔ yɛ page hɔ nom no. Na ɛno ano no enti. Maame, fa wei nso nka. Yɛwɔ other media house no bi a wɔwɔ chains of houses a ɔmo yɛ sɛ ɛde ma wɔ a wobɛtumi ahyɛ. O na wahyɛ ama ɔmo aka no. Wate ase? Wobɛtumi ahyɛ. Yɛmpɛ sɛ ɔmo aka no. Yɛmpɛ sɛ ɛbɛyɛ yi woyɛ a na wo so wahyɛ. Ɛna yɛwɔ screens nso so a yɛwɔ screens nso so a. Yɛbɛsan yɛ giant screens asisi mu. Asisi bɛyɛ bebree. Nti wobɛtumi. Saa screens ni nyinaa no, ɔpɛ nso wobɛfeedi all those screens with live ɛyi bi a ɛkɔ so. Nti screen no wote wogyina Secretariat one na land Secretariat ne ɛyi screens bɔbɔbɔ, wobɛtumi ahu biribiara, wate ase? Nti ɔpɛ nso bɛfeedi ɔmo nyinaa with the live screen deɛ ɛkɔ so biara. Notwithstanding no, ɛsɛw so oyɛ media na ebi a wɔanya opportunity na anyɛ dɛ anwɔ those sensitive areas na yɛn rely on yɛn ho because yɛn nyinaa yɛ association, yɛn nipa baako. Yɛn fa ne sɛ mo yɛde accreditation ama Multimedia. Multimedia na accreditation no, Joy FM foɔ bɛtumi afa, Nhyira FM ɛfa, Adom fa, ɛɛ baabi ekosi sɛn wei, wɔn nyinaa ka ho bi. Nti Joy FM na Multimedia deɛ ɔwɔ no, ɔnfama ne nti wei yɛn pɛ sɛ ɛbɛba bɛyɛ sɛ ɛnam de baa ɛnam nhyia over thousand na yɛn nya no. Yɛ ne ho hwee nyɛ. Honestly, we are overwhelmed with the number, what you say, request na ɛba no, so we have to manage it. We have to manage We have to manage it na and ɛyɛ kama na ɛyɛ biribi a ɛbɛyɛ fɛ. Why Kofi, I think sɛ deɛ ɛbɛtumi de asi ano Maame nti nfa na ase nso so ne nsi nananom atankunyabɔ mpata hene, Nana Sama Sama hene, hene, yeah. Baafo Ankɔbea, Kyiame Bonsu, Kyiame Baafo Kantankrakyi. Kantankrakyi na Baafo Sakwa Mmebwa. Oh, Kantankrakyi. Oh, ah, oh, ɔno deɛ Baafo Kantankrakyi. Aye. Meda ase paa. Ɔde- Ɔhene ba Sampɔn, Nana Dubɔfoɔ Kwaa Aye. Boabasa no. Aye, Boabasa. Ɛdɔm mu nyinaa ase Aye. ɛne the various committees, media committee, Mpanyinfoɔ mo protocol, dan no, yeah. security. Nyame nhyira mo and we rely on you. Na yɛfa n'aseɛ nso ma me boss nso so, Hey. the head of protocol, ɛyɛ yɛwura Ɛyɛ a mempɛ Mr. Sahene. Mr. Ernest Sahene. Ernest Sahene. Ɛno a na ɔbɔ president mo amanneɛ nti ɛma ɔnenam Nkran ɛyɛ nnwumadie bi a ɔhene de ahyɛ ne nsa a ɛyɛ sɛ ɔyɛ nti. Nti yɛbɛdɔm finance committee, transport committee, sɛ yɛkan shuttle no ne yɛyi ne nyinaa no, we have a committee a ɔmo handle ne nyinaa, health and sanitation operations a yɛbɛda mo ase ne adwuma so a- Yɛmmɔ wadaroma. Wei deɛ wokan deɛ na ɛsɛ yɛabɔ resec nso aba so. Oh. Ɔma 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 yɛ adeɛ a Regional ɛfɛ yie security. kyɛ sɛ kyɛ sɛ yɛamfrɛ yɛ ade no, yɛne ɔmo nyinaa na ɛyɛ. Nti de biara no, sɛ kɔɔ baako koraa ba na yɛ 2 minutes koraa, ɔmo bɛtu kaa ba abɛtie deɛ ɛwɔ hɔ na ɛsɛ ama biribi a ɛkama na naseɛ sonko ɛnso nkɔma the KMA boss a ɛyɛ King Zuba. Zuba. Ɔbɔ adwuma yie. Ɔbɔ adwuma papapapapa na ho keka a ɔde ɛwɔ adeɛ mu no, kyerɛ sɛ yɛkora yɛ ana ɛtɔ de bi a agye yɛn nsɛm. Wahwɛ yi a, wobɛhu na wahwɛ sɛ wonka sɛ mayor ɛna ane ne gyina hɔ kasa no. Ɔyɛ obi a Mayor ɔyɛ de te hɔ grounds saa no. Ɔyɛ groundsman. Eti ama ɔne yɛ wɔ ground so no, ɛhwɛ sɛ biribiara bɛyɛ dɛ ɛyɛ kama na ne kɛseɛ nso a ɛwɔ Asantema mu antɛm so akɔ ama the regional minister. Ɔno nso so sɛbi ɔno nso yɛ adwuma at the back ɛnso de Akyire. ɛyɛ de ɛde ɛɛboa. Nti ayɛ Kofi, wei deɛ meda ase Nso ɛwɔ meda ase. for o time a Meda wode ase ama paa. yɛ. Teacher wɔ ha deɛ na ɛsɛ traditional ɛnɛ no. me ne amanfoɔ ɛnɛ baabi abusua obiara obiara no, ka kyerɛ onua bi wobɛtumi adwane wɔ Facebook, Ɔpemsɔ Radio. Mesasafo, mɛde wo ase ɛne wo mmra.